Yamamo akwapa. Afi tumirikane shia yen ewo Facebook and afi se YouTube. Na yamfa kase bono enchire mankasa ensemmum. Ya shaka se bona se e de frɛ my Ghana. Ye fimfi mantemu mechire Central Region. Na arahosama abeto die kase wopono so echire mu sem. Endrada na eyekusiada enumere no ana eye sianta vike yibi eye shan kama pai mu do fine. Ene Metro Mass Transit eye kufuo bus bi akwakwanya ntemu pew ewa sinfusu ewo fimfi mantemu a akwakwaya arahosama yi papa. Na enka ne chire mu se nkwanhia yi esi endrada na eyekusiada mra na numere no nson abo ena nkwanhia yi esi ya emra na sianta ehyen efri ami mankasim kwano so na ndi akire mu Cape Coast ana efen so basa no so efri Kumase ebesen akomankasim na private car no hu eye kufuo basa ne pe ene me pentemasa no ho akọ ene gidi o nat ha ode akọkọbom wrong overtaking no ode akọbom a make say enkwanhia se no enipa bere no mo wo eye sianta ne mu die ba kokura nka omu nyina da atumi awukura na enka ne kire mu se se ameke se no enipa beboro beye enum enso eka wonom a na wonom go bus ne mu a omu nyina nso epra bi omoda no ano adenye pam na Central North Regional Motor Traffic and Transport Department MTTD opposite for nkra batam eno no wasa finfi mantemu asen not a wonom hwe ekwan so dwojo ekwan so kosekose dwumade esuom ho no no penipod da wonom se commander ASP Wandalumo wakase kire mi say na eyesianta no odimikatenta na opese okwakwsan ehyen bi ho ne no ana fofi antoata na odwade abamu a ena so mankwansia yi ekosi yem na kan ne kire mi say bas ne de se bufu aso sam ene sukuu bi e ho no ma chese ne senior high school ekobo mu se ne tet ha ho no ma na nya simukuma kra na enkan ne kire mi say school no kra mpo de se bas ne ye no ekwakobu obri yaboa senior high school wonom ward ne kra de ekobu wo mo ward ne nyina to agu babi kra na abrawo sama e ka ho ne say na emofra pode chese ne basa na wo nam kwan mu agya wo mo nkan bi nhyiemu na nam bas na America tente ene ehyan a private car ya wonom pente makwa na so mankwan hyiesi ye omo mfumusu nti no ka na ko ball eye mofra ne pole bas ma America say wo mi anso da sabia doctor fo ejina wonom esom na Central Regional Motor Traffic and Transport Department Commander ASP Wanda Lumo echire nsemu kwanya faso ankwanhye esi ye ewo asenfo sene nsem sei na order to deal nsentire for anymore communication to office swap premises as an so quickly rush with my investigators to the scene and yeba sino the who sianta any Metro Mass omo akrashi Metro Mass no free Kumasi direction oko Mankasim direction and sianta so free Mankasim direction oko Kumasi direction. So on the hill here there was an accident. Nipa 7 abra our hospital here. 7 na mo plan no 3 eyenkola mo nam plan no ba oxygen sin so eyenkola no kola they are in stable condition omo de omo trust peyifo na omo apra omo no ba oxygen sin so ba so apra 80 serious na driver no sianta driver no any one other person was sianta no omo de omo akanchire we continue with our investigation. Eni awuti yeyi ubogura mu ewo finfi mante no kopie mum ewo asen not menseni mu a ono ena woje ekwan so kwese dwumadie no omaga na posi for da woma no ewo mensenim ne din edi ASP Wanda Lumo ena mote ne nkan na nanu si yepe ena nsentwerefo yene eye MT bus bi on Metro Mass kufuo bus na ya maame ba kwa ne edi Janet na ono so te bus ne mu bi ene ebi se ne se maame Janet na mufiri he na mokwa hefa na edi apa na kofa nkwanhie de ba no so de nsem sei ena to nsentwerefo animu Femi Janet mi free touch my bunu yi be se akomankasim na yedru fosu no Daniel mo hu ye sikira ne se ka bi fi filling station na o tie si kwan no mu no wade be bo ye bus mu mu if I told me hu ye no
bas no kwa hwe baby obi nso ye ni papa money a ono so ton nyame adaroma obi a ho anka so far ya etika no bi nyame ya obi a ho anya driver no so nyame adaroma ono so no boye bas no de bebe 45 be ba cho nyame eno de sa omo si cho omo so mini pani na wu tasan ene emu aye pa me wafa si na oka passengers na endrata anumra nonson wonom ewo metro mass transit bus nim na womone eye private car kwa kwehie mu enne enam so manipa pode beno wonam nyina da egum afoforo pode be ye num no mo so epre mo epre na ode nyi pa ewe kura nipa no mo epre na kura ye nson 7 na mo epre in fact oba Facebook and FNC YouTube aba hwesa de car na ankasa ye bus ne de sade aye ne de ano edene na wo hwe car we ni de a jese anya kura o anya kura sa sianta ne de atete enimu ni nyina anyam ena say driver no ne nipa otimo oka ne ho ne de omo nyina wukura omatete kura ena bus no so nipa pole bason omo so apira nipa omo apira ne de emu miensa 3 bus ano na omo de no mu twa kwan omo ye mofra ena emu pole ba nan so wo bus no omo apira bara be hwesa de ka na ankasa ye oh Ghana da ben ena nkwanhia just last week pokuasi heyat ha nipa tumienu eko afofra de onu nan yepra enranda so akwaje tabio sesi akra masate se nkwanhia afofra sensi winiba Cape Coast winiba kwanya so masase nkwanhia afofra sensi na yede mu kirima besomatiefu enumre yi fofra sensi bio efre nkran eko Cape Coast kwanya so winiba heye matese nkwanhia afofra sensi bio enti dia ya no enti ebesra na hyenkafo no any passengers yenya responsible kakra na anwa yenyan ehu pao ise utu kwan na yem hihie na okona bedu asundwuma da nyame ase because enya bete yentu akase ebo no so enne na Kwadwo fire here fire there accident there na chese janu sa ye free kwanhia eno ye rolling kwanhia wo kwan so ane ye kogya hihie yentu aswe enu ntine eja ato eye residential apartment mo ewo Accra New Town na Ghana National Fire Service for abom homodin etimi akodum janu no mu kirema eja no ehyaase ewo first floor dan no eye 4-story building a mu hu se chese wisie efi honom eba enu ntu no mo frɛ Ghana National Fire Service for sane ebe yo betimi aba beso anu no mu kirema mu du honom na chese kwan yo mefa so krampo na omo betimi ewra first floor honom akwakodum na yedin enu ntu no mo de atwede anefo ye de koyo mo bo modin aso betimi aso eye ejana no no mo bisa mu no mo tene se eye ade a power bank bia na mo emergency charge ana chesonya overheating ana me ejano etimi to residential apartment nim ewa Accra New Town enya ade a obi a epra na emom de ohun ne course no edin sem say edituja. We were just there then I think the eyewitness just called us that there is a smoke coming out from one of the rooms in our house. So I quickly rush and come and survey what happened. So when we got here, I think the fire started exploding. So after when we called the fire service people to come, they quickly also came and they were able to quench the fire down. So from the investigation that we also had when we were able to enter into the room, we realized it was a power bank. That the owner, the one who is occupying the room, he plugged power bank to his phone and kept it on the bed. He went out. So I think the heat, so that got the power bank explode and the fire were able to burn the bed because he put the power bank on the bed. And you know, for bed too is a foam. So whenever a little bit of fire outbursts the bed, it will explode. So that's what happened. There's nobody inside, but I think we got some certain things got damaged. Eni ya uti ye dancing no ehu kwan e fa so ejano etimi eto eye residential apartment nim ewa Accra New Town. Yemfree ejahihie mu na obedi ne power bank etimi akoto ne mpasoa ma na ye overcharge ne jato apartment mi de ne mu werem ewa Accra New Town na yetoa so am yenyira mu wo fanta onu kranso general overseer kwafole onu kra ye kwanchirefo penin edima Action Chapel International Archbishop Nicholas Duncan Williams wakase chirem say we kokobo ayetosu mienu obesre omanga na mpenifo a tumi hya munsem edi entina moye din sa wo mayimu na galam say esai omanga na yensase yakwaye
yɛtena ne yɛnsu atwa yɛ ho ahyia no ata sɛ bi ɔman panin nim ɛna ɛde ɔman Ghana ho ba mmɔnsɛm ne yɛda akye ɛto ɛsaniem na ɔsɔfopɔn ɛkyerɛ mu sɛ sesei no Ghana mmɔfra ɛba ɛna na nkanso na bɛbɛ ɛkyire no wɔn da akye ɛbɛyɛ pinso wɔ man nyim na wɔkyerɛ mu a ɛnɛ wohwɛ kwan a galamsey paa de Ghana man nam so na yɛnsuo nyinaa sɛi na ndɛ yɛni asase bi de bi wɔ man nyim yɛn sase nyina da galamsey fo didi mu ayi mu no ba ne nyina to agu ayi mu fuma gudi akwa akwedi na yɛsɛ ndɛ nnuane a yɛnoa edi nyina no dodoɔ na ɛnam no bɔne a ade hyɛ tutu galamsey nti wodidi wie pɛ ade abɛkye na yade ne wanya enempo so obi wukɔ na kɔhwɛ ne de ekun no mpa be hu am sɛ mercury ɛne ade ne cyanide na gya akɔ na widiem ne ekunom ade ade a ɔmo kyerɛ mu a ehu pa nti ɔman mpani fo mba sɔre am nsɔre ntem na zezie yɛ daakye enya kram na Archbishop Duncan Williams ade sɛ de tudwa endrada na yekosi ada ɔsana bosome de taso dunsia ɛwɔ mfempem me ne do nsia mu na wo kyerɛ mu sɛ sese no galamsey no ɛyɛ na ɛkɔ soro eme bi atwam ɛwom sɛ na no wade nsesei de ade twam kram na sɛ de yɛ no sunsanso bɔne ɛhɔ ma ɔman no ano wadene timpenifo bɛsoro a monsɔre moto no sesei ne sɛ de yɛkɔ no ɛnya kram wakasa kyerɛm sɛ sesei wohwɛ sunsanso ɛba na ɛbɛkyɛ ye pa ɛbɛkyɛ ankasa na yɛnsuo na ɛsɛ no yɛmɔ mpa yɛ fise bɛdu baabi na bɛyɛ dene sɛ Ghana fo yɛbɛnya nsu pa atumi anom ɔkyerɛ ma sesei ekuai ma musikua no ɛbɛdu baabi ajemo kɔtɔ piota de petepete mu no ba yɛ so fi sɛ galamsey ni nti munya nsuo ɛmfa petepete mu no ba yɛ so nti kua yɛ ho bɛyɛ den wɔ man yi mum Archbishop Duncan Williams kyerɛ mi sɛ amanyɔfo yi da biada mo de galamsey ko ɛyɛ amanyɔsɛm ade a wo yɛ nyɛ yɛ ka campus ɛna ɔkɔta abɛn wɔ yɛkyi ɛnso mu nim pefe sɛ ukita tumi wo mmra anka betumi abra galamsey ɔkyerɛ mu a amanyɔsɛm na mo yɛ ne bɛha Ghana da akyi galamsey ko deɛ momfa nyɛ amanyɔsɛm biom ɔsɔfopɔn kyerɛ mi sɛ Ghana fo na sɔrɔ ma momma mpa yɛ ma Ghana wate na sɛ de yɛ na Nyankopɔn si fuma mamu a sɛ de galamsey ikui ebedu baabi ɔman esum beduru yɛ nyinaa ɛwɔ man nyim. I want us to pray for our leaders. I want us to pray for our sector. I want to pray for the gold board and this illegal mining going on, resisting compliance and enforcement, destroying our water bodies, poisoning the land so that eventually the land cannot yield food stuff anymore, and there can be shortage of food because they are finding mercuries in dead bodies as a result of the things we are eating. Because the land, the water is poisoned, the water is poisoning the land, and the land poisons the food we are eating. But this generation will not appreciate what we are dealing with. But I submit to you that posterity will either judge us harshly or treat us favorably by what we do today. The children, our children and our grandchildren's future are at stake because nobody is speaking, nobody is talking. We accept it as business as usual. If anybody tried to confront it, we turn it into a political issue and a political debate. But the issues going on, they are not a political issue. They are issues of values, moral, conscience. Enti ani ya wuti ye aya kofale ba no kranso ya kwankyere fo penin edema Action Chapel International Archbishop Nicholas Duncan Williams was business as usual. Enti adwede na politicians MPP and NDC edi o man Ghana galamsey nsensem egorate ewo memu nkyere mu ene yede asemui Yentoa Kasiabone Soni Edasoa Ejina Archbishop Nicholas Duncan Williams in Sensemu na wochema Ghana for Mbomodi Mbompaye Enfema Ghana Gold Board esanse wo bo mokokọ asuye no e4 helmu ye pano chema eye powerful movement bi sorry e de atia eye asuye no na movement na ya de anipa omuwom no e wotumi sanso anomuti ye a omo no moti eye gold jedie na si ye papa pa omo nyoma adwen so omo
bɛboa soyɛ no na ɔmo san so de mmara no ayɛ adwuma nti ɔmo mmɔmmɔden aso mbɛtumi abɔ mpaeɛ de ama ɛyɛ Ghana Gold Board na okyerɛ mu krampo na nipa no bi bebree na kwan ɔmo fa so ɔmo tɔ gold na nya ade no ɛfa mmara kwan so ɛno nti na ntimi ɛmboa ama Gold Board adwuma no nso no ntimi ɛnkɔ yie nti Ghana fo ayɛ ɔmo agye so ɔmo de nya ade ɔmo bɛhyɛ mmara ne titiriw ɛne galamsey na ɛwɔ so ɔmo kutia na ɔmo ayɛ ɔmo agye so ɔmo yi ɔmo ani ɔmo mboa ama ɔmo nkuntia ɛyɛ galamsey no ɛbɛha ɔman ne da akyinyɛ papaapa na ɔsan so kasaayɛ ekyire mu sɛ wohwɛ yɛn saase ne yɛn nsu agalamsey no abɛsɛe no na Ghanafoɔ ɛyɛ ɔmampani anampo sɛ mpanifoɔ ntimi ɛnhyɛ mmara na ɔmo ntimi ɛnsi ano kwan no ɛbɛha mmɔfra ne yɛn nananom so ɔmo ba no ɔmo nkwa ne da asɛn yɛn mu esan sɛ yɛde yɛwɔ mu dada ne yɛkɔ ne yɛgye ɔmo hɔ a ɔmo no daakye na ɔmo so na ɔmo bɛyɛ dɛn nti na ɔmo mmɔ mpaeɛ ɛmfɛ ma ɛyɛ Gold Board san so ana ɔman Ghana na ɔsrɛ na asɔlefoɔ nyinaa so sɛ ɔmo mmoa na ɔmo mmɔ mpaeɛ ɛmfɛ ma ɔman Ghana anyɛ saa deɛ ɔman Ghana yɛ so yɛ natural resources no ebetimi asɛe. Many years ago, Rosa and I went somewhere, a very powerful country, and we were privileged to have dinner with some of the ruling families right at the top of that country, at the Middle East. And whilst we were eating with some of the people in authority, they mentioned Ghana gold, the gold in Ghana, and did say that the amount of illegal gold that they have received and recorded from Ghana was more than the one that was recorded by the country, the nation itself. The amount of the illegal gold they recorded that they received or bought from Ghana, the amount was 3 times more than what the government recorded and sold to that country. It disturbed me, it really broke my heart. And he did mention that the people doing this are very, very powerful people and have some very serious money. I just thought about it and I left it. Then when the Gold Board came in this time around with this new administration and put the Gold Board in place and started dealing with the illegal mining and trying to regulate things, I had few calls from 1 or 2 places, including that country, and they said if I knew anybody at the top, because they are not getting the supply of the gold like they used to in the past from the black market, whatever. So if I knew somebody, they would want to approach them, and the amount of money they were talking about buying, which they were buying before and they couldn't buy again, was a lot of money. We really need to intercede. Eniya Utiye, a founder, Sanson, a general overseer at the Action Chapel International, Archbishop Nicholas Duncan Williams. Yantua Kasiabon Swe, and a free Archbishop Nicholas Duncan Williams, as well, ye pe. Near copy more of Falabono Crancia country for penning at the Savior Light in Jesus Ministry. What I said, Jeremy say, at the Apostle General Samuel K. Mensa, the dwarf and so smart form. Now, or smart for the Arisre ato Ghana man penny, and him say, O my Ghana, and fem pim don't crown ne edocrum, you know. 1992 and fem pim a hand crown edocrum, you know, 1992 constitution, you know. Omano, Emra no baby, I can't say, will be out to meet an adjoin. If we say the Cabin Memon a chichiro main. Now, as of a point, James on the and Corbett man penny. One bet to me, I answer Chirem Kakra, Ewa Mam Lediman Cabebwa. If it's a never shall quayam, any pebby, what do we way? Abba from 10 times social media benti. More frank a tank ashrawa. Just a way quayam fast or more dimping for fast or many more. Or bet to me address or come up a matter, dear show man now call simple cra. And your bed do attempt through with Trisco Nasi or many. No way, dear, in your cram. In same me, I'm afraid bika, you can say abusive, language, and your cra, eh? Abba from 10 o tumi di nipa tema finis ni tiri ko sini na se wi an nani asanje na osresre na Apostle General Samuel K. Mensa echirema we o de sombone de bo abatan ni bi chese yentumi mfa hu ani suro nhye ye manmu ye nkyerɛkyerɛ ye man sɛ twene konkora ka ne sɛ ye nkyerɛ mɔfa no kwan ye momfa so no munyina o manfire ho nanso na awofo ni bi chese ne be edin sem hunum pa emfa ne ho ba bi obi ba da kora mpo onim ho hwe enso so ye batan we ka ho nene akofa sa ne ma we nyina e de aba o memofrɛ o mumu hwe o mayimum wakasa kyerem sɛ obesere mofra mokɔ abɛfo tentan so e kwanya mofa so a
mudi atem kasa tia mpanimfo ne yade a twidi ya mponyankopɔn n'asɛm akasa nyankopɔn etane okiri kura entu ye penna wo ya bɔfo na pese wonyini cha ene di mpanimfo atem fabuo na ne die fama nipa asabe ene die esenom apostle ekyirem sɛ obɛsra aban ɔman Ghana ya mamre no emfempem ahankron ne aduokron mienu constitution no anka aban betumi a onye nsakyerem kakra wom baabi a ma yakwan sɛ obi ankyerɛ na adwene ho kakra no anka omunya musakyerem kakra sese na kwaye free dodo nti obi a keka na adwene na wagidi mpanimfo atem sa na ɔkɔ ne baabi ɛba ne sanso a ɛmo man yi kra na apostle asan ka sɛ kyerem sɛ obɛsra Ghana mebuno ne enubone sigalet ene jot na kobla ne hwinum tutuo na mafra ye nnom hyentampe wo man hu saa eka ho pi na sane mafo yi ekoso a dodo na nso apomudin da sema nipa pi so na nam kwambo no so a wonom enkwa ehwere wonom o kyerem sɛ Ghana man hiam papa ni senti efri na ekɔ saa nubone no mafra ye ntwe ho efafre ho kra na apostle ne sɛ de tudwam na oni anam senior tonkra edema DLFM 106.9 ewon kra opremantem wo fa se opoku active yimano twetwen komra na ne finhia da etaso aduanan 40th anniversary celebration jumade to dwa na watu din say legacy of faith na afi e wona so ho no mo ewo asofa ewo Ghana of Mensa no din semu e to dwa na ma apostle Samuel K Mensa osma for kasa ne nsemu nkyiremu no enie Mimbremu wa mebremu awofuo no Bible say yentia yema o se ntia so aba e makola no fi wu nti wo ba na se wo de aba ato ne nchen no amfa ntia no ya ka se mi na se pa hudie ya wo de pa hudie sa de na se ya hwele ne kan no kwa ntrase awofo antrase de ya prosu sa kasana na ayi adwuma se dia wo de pa hudie bi ano ya e be se o mai no mine dachi na yesa say yeah me tabe esi so ani o se na na ko ye ni papa ko ye ni esi esa be ye papa no ne na o free ase papa na time social media ne ye say family bi bia me ma ke ma wa ne say no ho mo da story o mo ju ya ni social media ye be no me na ko no wa we ye ni patite bia urade sapon so a no me anya me so de be mo ya dia be fa we say we na de gan se me na mfa na me and na me yom no free akure eni a wuti ye ono ene ye kofale baya no kranso ye kwankyerefo pania oda Savior Light in Jesus Ministry ano ne din e the apostle General Samuel K Mensa dodo afa ne se osomafo ena mote ne nkan na nanu si ye pe ena ne apostle Joshua Lamte e the True Christ Fellowship e wodome crossing e kire mu sei na nsan videos bi atwa gu aba fonten tanso a wotum se we de ye ne anom akristesom ana afie ne anom kramufo no de ya ntem ma cheso memma itecha ene awuhie wo ye kuno totwene oni wa afa wuhie na kuno totwene oni wa afa ne sa na ye kokoso na ade a emoman okiremu asabe akristosom ane kramusom obia ye akokopia twidi yampon anim enti eba ne se nenne akristofo ane ye ne anom enkramufo yi ntoton ya ba ye ntem okiremu a sana wonto ya mu akra ye nyina ye oman baako enti obesere me ma jetimu ni papa mu ma ye ntem da obi anyere ne ho ya ne nkwaje adwuma kristoni aye nkramuni adamfo saa nso na nkramuni nso aye kristoni adamfo enti obesere papa free na ekọ saa papa mu bi a enipa bi peso de bo member to kristofo ne nkramofo ntem ne ntwam ye nyina ye moa ne amedwuma no ye nyere ho fi nipa pina na yira wo behia nkwaje e woda ikwato no kwan say the chidifo ebe attack o kan Exodus 14:14 na Ewade fi munye kom na me Ewade me de na ko ama enti no kwan say bi aso bi kasa tia ebia obi o Messiah ana so bi o commissioni ana so bi David no nya
ehunya kasa na eba na enye ena enu kwan se bia ya besoso so se na ebe ya edi onye anase basaba se ebe den ebeba kemfo a group of opportunities if you must have this no ya the church and go na 106.9 basaba so bia ma ena obi nso entofa assemblation mu se obi ana ade bia nfa so ma ebre Ani a wuti ye no ne din ade Apostle Joshua Lamte ono no True Christ Fellowship edome crossing eho ena obutu a wote na no din sem na mane boy yamane boni Emmanuel Opoku Adusi dodo afra ne se DJ Active na dia mane boy efri nkrabo parliamentem Ganof mensin mo ebesom ye Yantua Kasiabone so na Frankatuni de ma MPP Amanyoko no Dr. Mahmoud Baumia Asha boss waya krado ye pa so ne party achita ifo ni na beye adwuma omo ayeto omo so aba na omudi nkunimu ani omo omudi nkugo ni na ya ade a ohwe anim so ne omo beye adwuma sane ebeye mfimpimienu ni aduonu wotwe abato ni momo so ebetimi adi nkunim no kirema emo omo nwense sansa abato no ankoye amfa ma omo ni no be man papa mu aba party nim na omo ni na anko mo humbo mesanse so omo ko mo humbo ma ebetimi abo ama MPP Amanyoko ni so ni suade hunu etimi abemu no de nsemi tujwa enu akwesio sanabo some ne de toso eyedunsia won fimpimienu ni aduonu nsia yimu wa abra Greater Accra Regional Executive sayeto aba eyom foforo ekonsrahwe ewo ne office ana ochie mu se so mobomodin ahwe so mbetimi akom ho abom no mu ni na etimi aye adwuma ebeboa party ni ye papa panti wo srewom se executives ni na nkom ho mbomu no mu nya adwuma de na MPP Amanyoko no nso sambedi nkunim won fimpimienu ene aduonu twe abatuo nimu no kasaye HMU sese de ye polling station electoral area constituency any regional elections ne de omatimi aye area sese aka national elections eno no omode akwahye ahenime bosom ne de tosomi ensa e won fimpimienu ene aduonu nsie nto ohwe anim sese election ni na atimi kwa awie ya anye kromo ye adwumade an fimpimienu ne aduonu watwe abatuo ne de MPP Amanyoko no ebetimi adi nkunim. So there is a lot of work ahead of us. And we are going to do that work in unity. If we are united, I'm telling you, we will win 2028. That is the key ingredient. I want to really plead that this election is over. You've had competitors. Let us come together. And I believe in what Dr. Kwadwo has said, that he would do everything to bring everybody and use everybody's talents. Because if we keep our talents, at home or in the cupboard, it doesn't help the party. We want to use everybody's talents to get victory for the party. And I want to emphasize that, I am open to work with everybody. Every day. Eni ya uti ye Frankatuni de MPP Amanyoko no Dr. Mahmoud Baumia. We ye nyina we so na yanken ka madwen kire ne bi mfa nsemo wo Facebook no eso a me wo fa se piaga de aba na wo se de bia da nkwanhia sa de na ekoso yi o manga na de mpa na ha o man ye behia mpa ye bo pa na yakopon enye mfamfiri se o ha we mu na me wo fa se Henrita ekuya mo abo aten de aba na wo se ya hye nkafuo yi de in fact aya monto mo boas wo ya kwan so wate na sa wrong overtaking ni de mo de nipa nkwa nse adu enye o kuma na mukum makum sa star na munwie kum munyai drivers na mukum amomre kuma na mukum sa star na moda sukum na mama toto mo private cars na mpodi se mukum kura de ano eden no pay me wo fa se Henrita ekuya mo abo aten de aba na yem hyehyɛ ne sa abo su na Kofi Parliament de aba na se Ghana ya somdwe man na nso abrahosam nko a dia news ne de in fact agorabo bi kuma pa live and clear inside hono ma mutie pa na me wofa se Sandra be kan de aba na wo sei o ma ya hawo wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa here live at the free time free zone best news papa ojawum wo fa you are looking good this afternoon first na me honye se se ya me adom me hoye me hoye for me wofa se Sandra ne se first no whom say Scooby Doo hey yes you ura de nyankopon wa hey first no whom say na me Scooby Doo bi kura
chena me hye na emwa momo mintu e chena de ne be ba kura de be se ne de bia da enti mo fa Sandra be ka me che opa na me kura ma feel aya ma me hu de yekoso wetemana Sandra be ka kura de aba na se Lumba nzupo agiba bia nche kese yenkoma Mrs Presra Fusu odoblo ni papa bi odo ne too much any members the ma precious fans of dear odomu nyina wiai Sandra be ka tema free zone o se yemfa nchia mu odin emfa ema musika ye de kase bo na sinse no ano no sa se miye ne ho bio yate se da mo ye nde bia na bosum na wotwe nso mo ne foforo asamba sa oh na den ana mi senya ya se new release aba enyanyom latest release asamba krum na enyanyom na sa de kwade de ya semo Ewurade mo waye Ewurade ne yebuafo that ye kwande amanfo nsa ase hwehwe omo hwehwe omo asetena mu ye because se dia release ne be ba ne de o hwe na wo de pie mu a Ghana be ye osepo so se de bia mitufo ndika se bo ne ye de se mu sebufo ne ye miss mebel ntwa ho fedua ene se mo ema ye na me wofa se champion tailor de pie mu o Facebook ene fi YouTube makase bo no winya bi ehwe na suma kwa hina wo fie ha no ye Mr Michael se if you run no Okocha champion man himself ebo ye ho ba ho mu kwan so na DJ Zigibi echinchim kasafrin fuma de manyawema kasere muda hokrogen akenkafo ne ye banu tu edi ameje so ya wofa ose ade de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma wotedin ane bantwere bona na otafri jamene Adjoa Agyei Sikapa ntu ko no don't go and sleep ko bompa ye magana na galamse ne good board enye kama ne bibia nko kan galamse ne yi twam Yesu di mu so wate ase amen mede ntia kese ma dofo a omodo mi nyina mo so amotam nyame nhyira mu nyama nyama nyina kese yakra mo midimafo pokwase mayira